Twamno anase Passover sene broni ebekan no abusiafo yebema munyina akwaba na afe yede nchiaso nkonso ede ama munyira yebeda twedi ampo Nyankopon so asese ayen pe na otwe asan ababeto yembion kwate munyira yenu esia Exodus anase Israel for country would to free Misraim ede call Canaan boshe asase no so yenu wa yadisia no makomako enan na atwi mu no epese no hwe adisia no na etoso enum no so hwe atifia asem na wase twam no anase Passover no yetwe ho abasisia still na faru be na kuma so na obe prince wa ehun adusia na ete say so Nyankopon nam Moses so ade kokobonsem ama faru ya ne fi biem na se fi no omuni dia fi eben no omonche odo no a ye do onipa no nipa ne ye bone kura no a ye mpese ye beka enam se me do no wo wonto boase ma obia wo se muni de nwie aboa no munwiri nyina ha abusiafo man de share adofo no mu amutie ne mu amohwe nyinara ye besan amamo akwaba bio na afi nso ye de enchiasonko enam ye ngaje nkopa Yesu Kristo so nso ede mamu nyinara ye nim yie pa sese ne Onyankopon ene yen adi ni yie wa ase no sara na mu ne mabusiafo nso Onyankopon ene mo adi ni yie se na midi kankan ye kotem nyina ye hwe Exodus Israel for country wo to free Misraim na afi wo de ko Canaan asase no so maboafo no aye krado mu beboa na afi de adisuan pensem mu ede abremo but answer no me ko tie nwom mra sisia Onyame wabo Jehovah firi bonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame wabo Jehovah firi bonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame unasese yesomo adini na bejejija efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame unasese yesomo adini na bejejija efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame semidin eyinum nyina huwa na mana wasia na mietiafo I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame Semipin na yinum nyina huwa na mana wasia na mietiafu minyami mesumwo dada meyiwaye achira hamasan Semipin na yinum nyina huwa na mana wasia na mietiafu minyame mesumwo dada meyiwaye
chira hamansan semidin eyinum nyina hoa na mana wasia na miyetiafu O nyame wabo Yehovah ajai firi bonsa nimpo chiremuo sabuma refrewa enye bibiase nyame wasida niho O nyame wabo Yehovah ajai firi bonsa nimpo chiremuo sabuma refrewa enye bibiase nyame wasidenyo yera nyum tufoku yase enyuma omode abrayen ma memfa sa kwanya na memfa asida pc pa emfa ma 3abn Ghana TV and afi Hope TV Ghana sadma koyi ye sadma de ya omofa edihwe edikire yase afana nyara na enam se eye ankrankra wafa TV adwuma de ato omo so no omo de nyankopon asem nkwa no mbo dawro ntine eye ankrankra so ene yi ntubo akakra de so omasene na afi omtumi ye edwuma omo de nti se wutie na wo hwe na se omwa bi apese ode bo abo se wonamma egu yemfoni na nifa na fre obiba jobs na fi obemu akwankyere na okwan bia obetimi de abo mo wo sika famu no won so wotimi de abo na fi onyankopon enam sai so ma washraw ma wie ni sanso na me kasa this is the first time so na wo hwe na wo YouTube so aba subscribe to your channel no wo wie so na fi wo de wonsamia adoma no so chese say yes adwumade ya wonso wonsa ebe kan bi na afi wonsa ka bi nso a no awoso nso akwa afoforo ma me fa mani mfa nhwe fidua mu ase na mabo afọ ma ye krado mbebo na de addition pensem mu de abramu ma yo ma kyerɛ mo na afi wie nso a ya hwɛ yen addition so me de mo sonfo Bismarck Mensa enne ye wo adom me wo ala kyerɛ akwa kyerɛ eka me ho wa so peni kyerɛ e mo akwaba me da asese ene yeton safro what me di odo abo odomo me ko manima foster chumon so ene topuni foster ye mo akwaba ye me da asese ene so yeton safro what me aba na fe me ko echo no ho a era Kingsford du abo ama enso na ton era Kingsford ye mo akwaba me da se pa se yeton safro me ye pa se abusafo nyina so ho eye wie ne sadia ene na ambrase mu ba bia wo bia no memo asi utrase na foster abompaye ede amaye my mompaye ila osenya betunfo a utimi ade nyina ye na onim ochira efri ne wonim se dwumadi beba so nti waboa ya be hye mu a ekase chira ka odin da amen yere wase esro ye ne atiefo nyinara kan ya ho na se den wasem etie no enche ne wiase nyina ehu na stise aba amaye no eda wase ewo Yesu din muti amen good yegusuara abusiafo yegusuara ye hwe yen addition wa Exodus no kwasem say last week addition na ye very very spectacular just na ye nikapa no kwasem ne say after say Moses 2 weeks ago you say na chassis no na ngono no onya rough start no afi nyankopon ayi say obe only pressure na e de agu Pharaoh ne ahwe say Pharaoh ebema entiase bi na afi Israel for me akwa yehu ohawo musu awodo bebre a onyankopon e de ba Pharaoh ene nkrofo so still Pharaoh aprim na koma moja dedi kan yehu say Mose puma edane wo ntafo yifo no nso won puma dane wo na emum onyankopon de no ememene wo mo eno antifaro nka ehun se ensu edane moja mponkyerene ebeba bebre ena edwie eti atese ewo Egypt mamu ni nyina antifaro nka nwansana ebedoso bebre na afi anyamwa start se ewu ena afi mpompo bebre eno nso antifaro enka Sara sukotwea ebaye na afi ntutumme enso baye ne esum kabi
enso bae ni nyina antifaronka we nyina so yehu se na eye won abosoma na oginagina ho masa na ema nyina na Nyankopon e challenge enti na nyɛ se faro nko na Nyankopon pese otwe na adwense bibisi o Egypt fo na nkasa nso na Nyankopon pese otwe ma adwense omo ho na omo de ato abosonsom no emmo omo enye omo nko anso na Nyankopon sa pese Israel fo no nso se Nyankopon na omo de omo ato nso one Nyankopon a obo so ne asase na ono nko so nso na tumi nyina e wo ne nsa now yɛbɛhwɛ ɔhaw musuo no na edi awiye yɛnhwɛ sɛ no nso ebetumi ebema Pharaoh anyantease bi sɛ obema Israel fo na kwa na sɛ still na Pharaoh bepin na koma sɛ ɔmpin na ɔbɛpin so a ehu adusua no ɛte sɛ ɛno na maboafo yi ba bɛboa na afei sa na atwi mu yɛde abro na afei yɛhu adusua so a yɛnso yɛbetumi asua ɛde afrimo yɛhwɛ yɛn ka abosam no nti atifi asam no ɔse Passover anase twam no yɛhwɛ yɛn ka abosam no wɔ Exodus ngoma no ekyeye dumienu yimu aduenu nsia ɛne aduenu nson no Exodus chapter 12 26 and 27 enti radias na mama bisa mo se mosum ya sene sen a mo ka se twam afode a yeboma Awurade a osane Israelfo afie ho ewo Misraim eda obo Misraimfo na oyi yen afie efrimu amen great eti e ba behwe sene medican aka no oha muso ne di awieye na fe yahwe kokobon semo a Onyankopon ede maaye ansana ne ebesi asi yehwe Pharaoh attitude a osho ede kire Onyankopon ne nsunsanso ne ebekọ akoye na fe yenso yehu adusua yebetimi asua afrisa adusua yi ne edikan no ose one more plague ana se oha musuo no mu baako aka yebehwe eho asem na fe yahwe sene esi eko fa otro asem no babia wo biara na fe ye bie nwoma no kọ Exodus nwoma no echieye du baako yimu baako no ede eba no nyina no yenhwe kokobon sem ben ena Onyankopon edi kan ede ma Pharaoh ene nkrofo ansana wode oha musui ede to awo so Exodus 11:1 to 10 all right interior dasem na Awurade ka kire Moses sɛ mema ɔhaw baako aba Pharaoh ne Misraim asubio na no akiri no ɔbɛpam mo afiri ha akokora pam mpo na ɔbɛpam mo afiri ha afi kasa ma ɔma no nte sɛ mmarima ne ma emise bisa wɔn namfonom hɔ dwetɛ nwiniɛ ne sika nwiniɛ na Awurade ema ɔma no ani banyam wɔ Misraim anim enso barima Moses ye kese pa wɔ Misraim asase so ewo Pharaoh nkoa ene ɔman no anim na Moses ka sɛ Awurade asi nie anadwo da sum no mefredi mafa Misraim na Misraim asase so makan nyinaa bewu efiri Pharaoh abakan a ɔtena n'adwa so dikosi afena a ɔwɔ awuyamwo akiri abakan ene mmoa makan nyinaa so na osikasi a eso bi ma da na eso bi nso emma bio beba Misraim asase so enyinaa so na Israel emma nyinaa de okramanpo entwe no tachirema intia won efri nipa so kosi emmoa so na mohunu se Awurade apai Misraim ne Israel ntem na wonko ai nyinaa besan aba menchen abekoto me akase Fredi ko woni oman a edi wachi no enyinaa na no achi no mefri mako na odi abufu hie efri Pharaoh nchen koye na Awurade ka kire Moses se Pharaoh rintie mo na ama manwade adoso wo Misraim asase so na Moses ne Aaron eye anwade yi nyinaa wo Pharaoh anim na Awurade prim Pharaoh akoma na wama Israelfo no amfri na asase so anko amen great eda yɛntwe mfoni a saa ade etwa hwɛ in short no o yɛ Nyankopon kyɛ sɛ obema ayi aba obi afie ɛwɔ Egypt because obi afie
abakan wo be na je say wo ko we usu a wo ko we no nsu su hia wo na je say funeral obi afie aye beba it's unprecedented yen hwe se ne ACT mfoni be na ye hunu wa hai aminu abis mak me dance se ye hwe adesua ye sua na wotwe atwam no a me twe ya adwen akọ Exodus 10:28 wono yes o ye hunu se mra Pharaoh ene Mose umuhia na afi kokobon nsem eba efa plagues a ebeba wo Israel mamu no Nyankopɔn de de etwa to a eye nkono no a esum kabi ebae na eno no achi no twere no ma yete ase in Exodus 10:20 said Pharaoh ni bufu ipa ema no pamo Mose efri nanim Same kan brofo a say and Pharaoh said unto him get thee from me take heed to thyself see my face no more for in that day thou seest my face thou shalt die intina we ye anibrisem a aba so pam Mose efri nanim nanso Mose call ye no na e was osa ba de kokobo nsem sa abren because no how kese a ensida eba aye abakan wuo Pharaoh no anabakan wuo ne bi so besi Egyptians no so tina o se okobon koko na twere no ma yete ensem bi Nyankopɔn obeye na dwuma bia wo de kokobo ensem ba emai ye hwe Amos chapter 3 verse 7 we say the Lord God does nothing without revealing his secrets or his secret to his servants and prophets nti Nyankopɔn da na di se asodin a waye no bibi beba ebetwa de Nyankopɔn de aba oman so nyina aba wo so aye abakan wu na no ama yehunu se Onyankopɔn ne do no a ya na ye kan ho asem no kware Nyankopɔn enye bibiara ona na di enkyere ye na nam saa do yi so ene se opese Pharaoh so etimi bre na komase na afi oma oti Onyankopɔn asem ema Israel for no eko said the ona Moses so abeka kire ndada no then so still na Pharaoh aprim na koma yes a chese tragedy a eba no on the ayese embusu no on hu said the nani so ebetsi akọ yes na ye hwe this 10th plague a eba ye abakan wu ya ye de toto the 10 commandments no ho a na ye completeness fullness yeah so Nyankopɔn nam Moses so e de kokobon sem ama Pharaoh aye wanwade bebre signs and wonders a na ke wo se emma Pharaoh ti ase se onyametum fo bi e wo ho na so still no ano on pese obeti asem no nti we no ye the last plague na fe e de ba o man so na bi susu aka Pharaoh no ankasa ne fiefo o man mu ni nyina e be twajo if you say owo eba saa man na we mi ehunu se Onyankopɔn eye otemufo a ochiri ahantan yes Onyankopɔn ye otemufo a bibia wo ye bia no pepeye ewom Onyankopɔn empe injustice ena Onyankopɔn so undiscriminate ena ompe obi a oye arrogant esa so mi ehunu se obi a wo exploit your neighbor na se wo ye cruel no Onyankopɔn ye otemufo a na ni nye saade no ana se obi a wo ye pesemi nkuminya ti we nu nyina no ama ehunu se Onyankopɔn abrebia no he is on the side of people who are suffering obi a ye wa ma ne hum na se obi sisi no so onam no koro kwa so a Onyankopɔn da biara da no wo afa ene wo mu a ye persecute wo enti ha no ye hunu Onyankopɔn se ni justice ene ne pepe ya wo na ni nyina mu no Onyankopɔn etu saa na moyi e wo dokwan so because nye odokwan so a ko Onyankopɔn betume abɔ ne nsase na ka Misraim emani nyina ahye yes na so bibiara anamonto bi a wo tuo no o ma Mose ekɔ Pharaoh kɔkɔ se de be ya obeti ye fa metoto yen so ya brabo ho
se to da bia ye ka se ye do ye ma ye do ye busua ye do ya asafo ye do nipa bibiri nanso to da bia ye go to the extremes odo no a ye do nipa no ye bone kura no a ye mpese ye beka enam se me do no wo ye madamfo anamontu a wo tuo no enso ani nanso me se me do no nti e wo se me baake no ena bizu wo ha e beka se me do no nti media me nka ka hwe kura me nya no saa both sides no enye e wo se ye ma pepe ye ene no kware die eba nti se ye hwe Micah 6:8 twere no e ka asem bi wo ho wo se die onyankopon e hwehwe ene se ye di pepe ye yes na afi ya do ahumobro na afi ya nante ewo ahobrase kwan so yes eno no onyankopon epewo o say what does the Lord requires of you but to do justly to love mercy yes right and to walk humbly with your God. That's right. Eno onyankopon ehwehwe afiri ye ho nti ye hwe plague a twa to ya saa na onyankopon anamontu a no one Mose eni fara utu because pepe ye no kire say wo say odadi ma nipa no hu ne eba no so yesu nemire onyankopon ebo ye kokko onanasem so me yemfom so anasem no kire me say anamontu ya me tue enya ne kwa so a but de mi busa me ho ne ye wo say ye busa ye ho ne say kokko bonsem no ba ye tie okay anase ye premier koma ti say fara yo si premier koma de a na nsunsan so bi wo a eno so ebeba yen so yo me da say wato bu no wachichi musa e de ama yen achiefo ne ahwefo nyinara yen to aso na afi yen hwe twam na ankasa onyankopon ma specific instructions be dima Moses ne Aaron before me free Egypt no yen hwe se ne esitie hwe Exodus chapter 12 in fact from 1 to 20 no ba kind from 5 to 7 no we can 12 to 14 okay enti radiasem 5 no o say adwama oni dem na monfa onini a wadi afe ewo enwanten ana emrekyire mu na monfa no nsie nkoduru bosome yi da etoso dunan na Israelfo asafo mu no nyina nkoku won anwumre na wonfa moja no bi ensra adan a obedi no mu no aponwa mienu ene aponwa tifi no ho 7 no nkosi an kan 7 no wira no wira ko kan 12 ni 14 12 and 14 na mi betwam Mizrim asase so anadwi na makum Mizrim asase so emakan nyina efri enipa so ekosi emwa so na mebu Mizrim anyame nyina aten meni Awurade na 14 no na edai enyamo nkaye na monhye mo hofa ema Awurade mo awon to atoaso mu munye no afahye da atomodie na so na muni apiti da edikan no 14 okay akinkasim ya wakinkan mfoni be na etwatwe e wo sa twam ya ye hwe ho asemi em say twam no adisa no em say ne ko yi ni ni na fa asobrachi a Pharaoh eyeye ene nsusanso a ediabedu na chese ne stubbornness a oye nyina no onyame ebekire ntumi finally enti twemu no eye dwumadi a ni nyina point to Jesus Christ Jesus Christo aha na ode ebe yiom afri ohaw a omakumwa free bra Pharaoh nyame soma Moses ene ade a onti enti miracles na koso a enti nyame bekire ntumi na wayi omofim enti omama akwankyere a omode be prepare ama omode deliverance no awie peye that's right enti kan everyone bana o kachom mumfa munkum aboa
bia ne fi bia mu na se fie no omo ni bia fi ben no omo nche na omo hwe se omo bedi aboa no makum no omo bedi na omo ade nche so omo bi nka ese bi ka omo hye no so omo boni dompem ene ade ni nyina appointed to Yesu Kristo ni wu a obewu edeje yen nti moja no na ode apetepete ho aha na obetwam Israel ni bia wantimi anye saa adekode no obetwam a wono will be affected. Okay. Ana Misraim for no kasan so ehwe anwade anyankopon ye ma ne nkrofo na se omutimi ehu se nyame wotumi nti ombedwan a they will also be freed or deliver. Yes. So nti nyame ehwe o se oma sakwa ayi directives ni nyina no ana obeye nti oma Mose ene ne nkrofo ema nyame deliver o ema mo film na the ten say Pharaoh why ye stubborn sa ama institution so no enye ono kwa na o ya affected all the nation. Good. Enunti no say nyame ebo enkoko say ya wofo no say enanudifo ana say obi na say nyame ebo ekoko na say yenti a ebe affect onwa ewo ya sinyina nti say careful afen so Israel for nyame abo yen ho ban ahwe yen so a na oyi yen free ohaw twam ana say ohaw ayi free mu na ode akọ Kena asase so a enne so obeyi free ohaw mu akaka krebi na oman oboyen kokose oba yeso ye o captive e wo wiase ni oboyen kokose yensisi ho na oman kwankyere bi breed direct bi breed se yensisi ho na oba na se yen ya intimi sisi ho no obeyi ni ma oso bejawo na se wasisi ho so a oso befo akodi dan sada amen. Amen. Me da so pedi for stars na e wato ho acheche mu de amaye ye to aso e wo si pisak mema openichre abechre saade we ase ye but answer no meyenkan Exodus chapter 12 verse 17 to 23 no yenhwe dwumadi asa blood no eti ewo the celebration of sa omu festival yenhwe Exodus chapter 12 verse 17 to 23 no intera de asem na monhwe epitifa no if you say saada yi daya na miyi mo edom no free Misraim asase so enu nti munni dayi mo awon totoso mu enye no da atrumudie bosumi edikan no da etoso dunan eno anwumre no mon free epiti die ase inkosi bosumi no da etoso aduonu baako anwumre na so na moma wohunu moma wohu morika ewo mu afie mu efise obia obedi panu a emuka no ohu ne owo no asase so obetwa saa okra no afri Israel asafo no munni bibia emuka munni apiti mo tena bia nyi munni apiti mo tena bia nyina ena Mose frɛ Israel mpanifo no eka kyerɛ wɔn sɛ munyi enwa emfa sɛnea mo musua etie na munkum twam aboa no na monfa adwura esian mo muja a ewo yawa mu emu na monfa yawa no mu muja no bi ensra aponwa tifi ene aponwa mienu no ho na mumu biara infriedi infri ne fie pono ano kosi anopa efise Awurade betwam abobɔ Misraimfo na se ohunu muja no wo aponwa tifi ene aponwa mienu no ho a Awurade besan pono no ho na orema osefo no ekwan ema omma mo afie emebobɔ mo amen. Amen. Yeah, openi yenhwe openi kire mfoni ben na sa yitwesem etwatwere ewa hayi Bible say se moja hwegu ama boni fefrima sa na nwanwa se edru critical point ya nyame so obeyi Israel for se munkokum aboa
na monwe say wo ka kire obi anyansa bi ani aha na gidi a Israel fo ni nyaye ne wo yes Mose na me ka kire say ko no mo nkofa odwan no papono yes the who need them within 1 year money ntra 14 days ebusua no ntwa no ho nhia afi aboa no ho aye nika no wose mo nkokuno na mukuno so a ne mogya no mo fa bi nyedai ensresra mo pronfontre no bonkum ena nifa ena soro ede be na kire ye Bible say Yes Christo one kwan okwan no kre no obi nkwaja na ncheje so na magya no so enti wenum nyina na it was pointing to the savior na no obeba na Israelfo wo madwunuma ye wo na kumaboa ye wusi wo bagimi efro ha ne amanim second world war ya na the forces no allied forces no eni abre no wo mutira fiesi edidi they move forward they pushed nenso ha eni hu nyame nu nyam eni ne kese ye eni ne mani ye wo wonto boase ma obia wo se muni di nwie aboa no munwi nyina ha mo kuna wie no ne mogya no a mo di asesa na de ya meden se Israelfo no etie sasem no senke betuma ka se o ye twa aboa no mogya na wie da ye hwie mu fom ba bia de nyede but this was a specific instruction aha na esi ehwe onyame asem ye pa se akwanwefo onyame instructions odi ama ye no enne yama na ye libra nyame asem o aka na ye pese ye direct no ye dalutu no na ye de bikeka ho ma no ebe suit ye situation that's right aha na mani gi Israel for no say mo fansresra ede be no ka se o se mo hwie mo twa bo no wi a mo fa ade ne ye fe na apostle mpo ana se dwura be ya ne ka etaka na apostle mpo mebo a o ense ka ne nipa wu a ni ya senso ni de asifi nti ye kwasi ye ne ye ba na wodo nsabom na wode aye na wode aye ho wo se ye it shows God's grace na duma wodi dware wo mo no wate wo fi se na wo be firi wo akọ obra foforo mu na obra na wo komu nyame mpese wo mo de ne ma wo Egypt memu abosonsom awudie moja kaguo ni ne ma ni na wo de control nyame so wo dware that was their baptism that's right just before they left okay eti nyame se mudi mo fa boa no moja de dikai mo fa nsesra de tosumienu mo fa enye enfra pona no monto aboa no na monwe na fe monko enen ye communion wa ene yedie moja ene aduane na yedie na de ye me de so no se wo kan se mamomfa moreka bi enfrem yeast so okoto esam na so opeso aduane no doso a na de yisi egum bo se tunu bebre ye ntimi mo nyame nkwaje etu nyame se wo mpe enipa ayibia ye de beka ye nkwaje ho etu wo se monto ade ne na nye denden na monni mamu fa bibia enfrema ni ntube bebre tini nyina na symbolic they were all symbolic fi say wo de yeast gu esam na de nso gu mu a ohwe a ade beki na tutu afa ha mu nyina eti enipa no beka se ye kura aduane no na enso ye nso ye de bi ka ho na ye de onyame mpe enipa in the way of salvation onyame mpe enipa biara ontoboa omoa fi se nkwaje no so age ye dada aboa no a moko fa na mo bekuno no wose mo ma no ho nte representing Christ to come that's right eninti Pesach no na eyadea na ehia onyame pa wose bread no kire Yesu Kristo na brabo aboni bia nyedai eni ho enti mre bia be kwa wurade didi a yedi pan no mo me nkase pan no ye pan no keke that's right ejina homa Yesu Kristo mu dipadua na boni bia nim enti na ho se ye to awurade didi pan no a ye mfa yesingum ede bebi ne mfa nka ye mfa nkyene so nka ho free of these things yes onyame mpe enipa emu bia wo ne nkwaje mo je ya no ade ye eti pan no na moton ye no se ye si no se ye kitu se ye wo si family no ene na munnie enti Pesach no a wo kire ye no ejina homa protection and life that's right onyame bo wo mo ho bai na mogya no a yes Kristo in the years to come Paul can wasem no was it throughout
eniema enye ni nyina mo nyere montum emfiri mo fie na Yesu Kristo ye Passover lamb no has been crucified for us. That's right. And inti adesua no ne kese pa ne moja no a gidie mu ye de tinsa ya aprona no aboa no a ye wiye ne wo mu di ye no ema bi anka yisina wo se miemfa mfra ye didie mu ene apostle mpono eye adomo nyame di adomo odi dware ya te ye hono. This is adesua si ekoso enala sini ya ebeboa ye nkwaje onyame nhire ne di mu nti amen. Amen. That's open chair say was watching mu kama hachi mu ama yate ase pa me da say yento ase wo say wode kania no rema nchiri manon so passing the torch yenhwe eda Kingsford may sign about so share yenhwe Exodus chapter 12 24 to 28 you know important points be or ma nema some put it to be was saying it was mu ampese yehwe na answer na eda wabamu Exodus chapter 12 24 to 28 yenhwe de oho asinamo ni asemu yiso na enye ahyede ema wone woma nkosida na se mudu asase a Awurade ede bema mo sania okan no so a muni esom yiso na se mo mabusa mo se mosum ya sensen a monka se twemu afodi a ye boma Awurade a osan Israel afie ho ewo Misrim eda obobo Misrim fo na oyi yen afie mu efiri mu no na oma no nyina bobo wo mu ase sore na Israel fo si mu koye senia Awurade hye Mose ne Aaron no. Amen. Amen. Yes. Yanka abosem no ahase na yenya free. Eda so hwe sa nyitu osem ya now the twe atifi asem na o say wode kania no rema nchirima no. We no ntiase ebe na ebenya wo mu. Me da asemi ya. Say eda chere Passover no any feast a omudi botai ntia onyankopon ehye sa feast yi ma Israel for no. Yes. Na adesua no mu ne said the elder echirechire no a very interesting part of the story and he said womo edisa twemu afahye still anom de won kwasom no mu and so nyankopon say omundi sa afahye no. Yeah. Ke bia ye mire mu e beka so ene ye free sa kwasom na ye be ye sa party no. It was a great party. Na na ye botaya esi ho ede kire se onyankopon ogie no emre na du sa eno na nyankopon ehye Israel for no se mon kire sa dwumadia onyankopon ede amamu momma oremfi na emom momma ene mon kirima no so mom so ente sa asemi adenti na o kasa no ka kire mo amomo hu de onyankopon ede amawo. It should be part of their daily experience. Enko yese a history. Mze nemrem no. Emra Yesu en na me busa me nua Foster. Said this you kura Yesu en. Say ye ka ye mrem no. Ye ka tresem no. Ye ka Moses experience. Ye ka Abraham experience. But me no a Nyankopon age me so a me tia sesa mrem. Me experience no do I pass it on to my children? That's right. And no na Yakupon Eshawam, see Deuteronomy 6. Deuteronomy 6 from verse 6 to 8. When you are BMI and that kind of tree no near Yakupon enter a child de ma Israel for no. Aha obono tofa diama said Passover, Mamu Remfi Munkan Cherom. Also Oka mradu no ni Nyankopon ahyede no wo de sa asem no esa aba ha. Deuteronomy 6 to 8. 6 7 and 8. All right. Na ensem yi a me hyemo ene yi ena wakoma so na fa kyekere omayi na kasa ho wafi tenemu ene wo kwan so nantemu ene wo enemu ene wo sorry mu na fa ye ensenchene kyekere wonsa na enye waniwa entem enkanea abutire. Amen. Amen.
Oh, ti Nyankopɔn pɛ sɛ nkyirima no wɔn so nya saa suahunu no ɛnkɔyɛ sɛ biribi a atwam na mmom they have to relive that experience no a wɔn ne Onyankopɔn nya no afi biara wɔsɔ wɔn de kyerɛkyerɛ ma. It was also a time for celebration. A Onyankopɔn adi wɔn no efiri Misraim abankunimdie mu. Yes, also a man bɔfra nso enya Onyankopɔn ho nimdeɛ ɛna wɔn pass over. Nya no nko a their liberation ɔgye a Onyankopɔn gye wɔn no ɛma wɔn so yɛ den wɔn te aseɛ. Na sɛ ɛnum nyinaa no ɛma wɔn gyidie etim wɔ Onyankopɔn mu. So Onyankopɔn na yɛ den ɔgye wɔn free saa nkoasom a na wɔn wɔ mu no. Saa nso na yɛn nso ɛwɔ sɛ yɛn nso anamuntu a yetu onyame mu no wɔgye a Onyankopɔn agye yɛn no yɛn so yɛ pass on that faith no to our children. Emra yɛ ka kyerɛ wɔn no anase yɛ kyerɛkyerɛ wɔn no nyɛ wɔn etie no yɛn so ɛboa yɛn ma yɛn so yɛgyidi a yɛwɔ onyame no ɛrekɛndɛ because yɛhwɛ deɛ onyame ayama yɛn deɛ atwam ɛne deɛ ɔwɔ yama yɛ saa mmere no a ɛboa yɛn ma yɛtu anamɔn gyidi anamɔn no ɛde kɔ ɛnkan. Ndi yɛhwɛ nkyerɛkyerɛ a wɔka sɛ pass the torch a na deɛ onyame ayama Israel for no wɔsɛ wɔn de ma wɔn ma saa nso na nemirim so yɛn so yɛwɔ sɛ yɛyɛ de yɛ pass that torch no to ɛyɛ ma but mmerɛ bebree no ya ne yɛdi ho for yɛnim sɛ oh me de na aba asɔre ɛyɛ good wo de na aba asɔre but deɛ na me kyerɛ me ba no ɛwɔ fie me experience a me nam so am behu onyame no do I recount that to my children? No so the yesu ehunu. Yes. Most of us no ye nyesa ye de enim say ye de na aba sorry. Ya be kan sempa na kire ntinu anu. But omusua anamontu a ye tu ye ne ba bia ne ye woni ye behunu nyame a. Won so hye om nkuran. Say won so go through that experience no a. Won behunu say me na ne maja. Mre bia atwa mu no. Won fa saa asetena mu. Nanso Onyankopɔn gye won. Nti mi so me de me ho hye Onyankopɔn mu a ɛbɛboa me ɛno bɛma ɔmo gyidie ɛma ɔmo gyidie na atim sɛ de Onyankopɔn kyerɛ yɛn ha yi sɛ Israelfo no ɔmo nka nkyerɛ ɔmo ma de Onyame ayɛ ama wɔn adeɛ kɛse a ɔde ayɛ ama wɔn no na no nso so ɛbɛhyɛ ɔmo gyidie no kena ama ɔmo so atumi atena gyidie yo me da say eda boa ma wa ya de pa wa cheche mu kama pa busiafo se ne wa cheche mu no minim se woni wo mba utimi di omo tenase na ne Nyankopɔn aya ma wa twam no utimi keka kyerɛ omo ma omo so mu hu nyame a wo som no se osombo sa na wuntimi nye se wuntimi nye dia trosem nhyesem a ode ma Israelfo no se whatever bia na o mun document o mun fan kyerɛ omo ma na da twom ni ho na omo hu se Nyankopɔn no omde omo to omo so no saa Nyankopɔn na ne tumi esom yen to aso na fe yen sorry yen addition so da message about yen hwɛ the divine judgment osoro atemu no yen kokan bibi wo Exodus chapter 12 verse 29 and 30 yen hwɛ sene niema bi ekɔ so ɛwɔ hɔ no sene Onyankopɔn struck it down the firstborn in Egypt no. And I feel so yenhwɛ esi Exodus chapter 12 29 and 30 no yenhwɛ divine judgment enti Awurade nasem na anadwo de so mu no Awurade bobɔ Misraim asase so makan nyinaa efi Pharaoh makan a ɔtena ne dwa so de kosi domu a ɔwɔ de dua dan mu abakan so ɛne afiaboa makan nyinaa ɛna Pharaoh sorry anadwo no a ɔne ne nkoa nyinaa ne Misraimfo nyinaa na yesu kɛse ba Misraim efisɛ na efie bia ni hɔ a efunu enim amen ɛda Pharaoh na wie ni o divine judgment dekwa sɛ wotwiri nyame a onyame atemu no wonya dai unsuro Pharaoh ayasoden that was the climax of everything. Womo abakan on say busua bia mu abakan ye hu hie me abakan enti me maame ohumia woni me ho agro fi se me ne PAC a me ma busua na nije ye dai edi ka ba mu na
onyame se divine judgment eba Pharaoh wafa kwa bia so say obeje won kwa yes wo mo abosom no wo mo ye abosom a ye from so mo ye first bonds edi mo abosom mo ntime nyemo and we say midnight ya na to bia misua de sua na maka Ghana history edi be ne ba tete the seven men na wo mo ko gina ayi sa musulium be kwa me nkro musulium we e kan say Ghana is free. Yes. Africa is free. It was at midnight. Yes. Oko babu ma midnight nema bebre ho was midnight cry. Nini ja me ede jinema. Yenim se anado atwam. Adechie atwam anado ko. Until we are expecting we say ho ene nyame dali to me kase edi. O say midnight no onyame ma na bofo extract all firstborns including even animals which onyame kese emra ya dane no onyame koma ye nyame koma ye wo mra enana ye de ne ye de ho hye no mu ya bompa ye se ye nko no na ade ye enwanwa ne se efie bie ni ho a ne sunim gi se Israel fo fie nko a na me kai ayi bi wo se is a Jew for Muslim for no a wo mutimete Israel nyankopon na se no mu hu ne hu no mu suro ye no ebinom kosisi Israel fo no fie wo mu de bi anye dai anka wo mu angu eni nti do person chense divine judgment den ye beba eni nti no wo de gu wo mu abakan so adenti no wo mu abakan no chusu won fi se Pharaoh ama command dada Emma Israel fo abakan nyina meme ni nyina ye dai ye ku won eti wo so se you know say dew wo so tesibi na hwe afi na wusu enti wo say our decisions and actual behavior bring consequences and the painful truth which we all have experienced is that we alone don't suffer from the consequences of our wrong actions. That's right. Pharaoh decision take here na trimodi on ye juma wo di Israel fo ekum amabaka no wo say ne manfo no wo mo ankasa ngensi enti wo mo so ye dey experience the same thing enti enuanom the person kire ne say ye didi anajo ya nom nyame abofo aba be twa wo mo kọ afi aduru enkwaje eso Yes. bra ye be free ahwakọ no wo se nyame ma eniema enye nyina no or how ne mani hu o go the pain they went through no wo se Jew Israel Muslim for no so almost experience the same thing. Emra Israel for no church ado no mu so say ye kum omoma na wo mo he enti mu so be experience even e de enwa akura ne momoa emu akura so nyame ye dai ekun enti aha ye de nyame asese divine judgment no se ye sitie tie no na ye tena ne dum mu se ye beyi nyame se ansa mbe kokora mo nye party ofie ho Yes. monye mu ani medware mo no mahohoro mo ho ansa na mo asikwa so akọ se de be ya Israelfo Misraimfo ebone ni wo mu eniema akeka mo hu na medware ni nyina afiri ho anadwo da suom and freedom ebaye yeko nyame nka ye ho sabri akakra na edufie midnight cry Yes. mo yemfa ya adwen nyina na yekuma nyina ma awrade fi se mre no enche na the judgment is coming. Amen. Amen. Me da mwase say amusa for yedi addition no ebe twere say addition na aye kama pa da wa end no beautifully the my addition the abro no twem the final plague no oha musuo no ne tosu edu no na onyankopon de aba afedie Pharaoh akanakoma say afedie obema Israel for no kwan say ombeko na next week no also through the Red Sea afedie omanya pie afri Egypt omakra Egypt for no say yeko ya show ma I can understand me imagine how ebeye situation for wadwini bu omni omatena che omudi nkra omasese omkone omonkaka nyina omufri Egypt finally they are going and next week yebehwe epokoko experience no so ni esie no utwako yiye no enwombe na omotoye eno ye next week addition no medom ase se mama mo kwa no nyankopon de mo eye adwuma da sende e de ebeto am so ketwani e na mema foster insurance emai Mpaye. Era wasinya metumfo wo yini adoya da domumba.
yɛho wasɛm yɛserɛ sɛ boa yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛnsiesie yɛn sɛnea wɔhwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ no yɛni so saa ara na mɛyɛntie ne kwa yɛni so na ɛmmoa yɛn yɛni sɛ danse nyinara na ɛnhyɛ odi animuonyam yɛdeɛ programs ahohoro nyinaa ɛhyɛ wo nsa Hope Ghana TV and Tribune Ghana ɛserɛ sɛ hyerɛhyerɛ wɔn nyinara ɛtie nsufrɛ ne mpaebɔ ɛwɔ Yesu din mu amen. Amen.